eye amamra ne amane a ekoso ha edi asimfire eno ane yeba na yenso abehye kina ne atwa bie amma hu ne yeko etumbeki ho na Ibrahim fi eba maako no yenso edi wo di ahia na ya bepe ba bia ma won mata na afenu dwumadie no ya hya ase ma remfi se eye nyansapo YouTube ye wo no mo aya no subscribe na wa like aya ja comment fama ye ewo no midi ene abusua pani owusu aduomi yadama sese muguso na mohwe moma ye nwuram na afenu no de ekoso nyina no yemfa emremu yewura ankasa afeni anya ne nte se yewura ankasa eba se sa wo hwa enyasem ketwa opanyini bia wo so ahaba bi when your friend say adra eye tumi a enya asem ketwa kra adra ba no eno no tumi ewo mu ono no enya asem ketwa kra NYANSAPO edika kan ho amane ne abakwasem kakra ede akire mu a Asante na eguso a eba na ase de edika akate mu na yese nhu ne sei na ewasei na eboro so sei dia na enyi obia se Asante mera yewra Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu Asante mera no osimpetim prim wobrempon no ekatachie nenim ni nachi obi ani wo na Asante man okase mpuna na epunu a chese eye ne dia esini na so no wono ena afei ena edwabo na nkasa wodurase a wo ba no abesene na wako simpi so abakosem kakre bi na no mwadaroma momfanche yafuma na mo ya cheye a ewo Otumfuo eho kakra sakura na wo ba befa abenwan na watena so sa Asantehene a yenyina yenim se Otumfuo Osei Tutu sene ade bi sitie no kotonim abosom de to so nsia afe apema hankro adunum ena wo no edi a yede ma no ye berema kwakudua na enye asemketwa abakwasem no koso ekiremu a lentete ye bie no okotena sehwi wono ankasa ne wofa na waye ohene wono ena woboa no etete na okọ ni suku ni bie ewo sehwia na enye asemketwa kra ewo honomo ansa na wo famu a enyini aba sora ama afe apem ahankono adiokono enkunu mu no abra opoku ware odane eto ye no na se okọ ekura no adidi ebeto eberema anase nana berema kwakudua ne naso yeye amamre ne amane ese efata nyina awieye na owura nkunwadan mu na wokọ no baaye no na ese edin a ababeto no eye Otumfuo Osei Tutu emaremfi se ye Otumfuo Osei Tutu a wodi kan a wono ena sikadwa no ebesi ne naso a dodo na hu se Asante man chekire ne nkabomu edi asomdwe baaye ne Asante man ye kokroko no Otumfuo Osei Tutu odi kan no wono ena na bose no efiri no a oboa yedi mu akotene yi pa enti ne koba ne saade a na ese okoyi saadi no obaye di otoso mienu enti ena yenya Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu a wonya saa edin efiri afe apem hankono ebiokono enkono mu edibesi ne yeye woguso a wodi ehene a se de yaka ede ache mu dibesi ne TV hia aduonu emienu eno no a enye asemketwa emprempre ye no se oba oman Ghana mu ha no mu a na yese Suapon efense Commemorative University of Science and Technology Suapon ye no why vice oye chancellor ewo ehonom a eno no enye asemketwa price empanyimfo niti ene adwodwo wa wo school no bra no ka ho wahene base a odi asa mom yenhwe asa na kakra na mo de yento aso na yenko enim ebi eno no na yese oye vice chancellor ewo ehonom a eno nso yede atwedwa na yamamo hu sene ensem no esitie ewo Otumfuo ho abakwasem kakra yebetumi akan ya ena kakra NYANSAPO yeguso a yebibi mu a yede mamo ewo honomo se uhwemu a na se Otumfuo Osei Tutu oyokuni sonkokra obehye konkronkronkron a se funso bia ni ho a ne maame ene nana afia kobi se wa ampem otoso mienu sabie kroto woto a na se okọ ekura ema ye ne ye kama ewa Asante mantem ha no ne maame no yire a inimu ye Lady Julia na se Julia Amenin ono ene ne ho kani a chese nkrani chemu a wo ema ensia ewo ehonom a eno nso enye asemketwa ewo honom Otumfuo no ema remfi se Otumfuo otena sesei na se wo basei na ono tena apatwem
Otumfuo etena pakan na Asantehene so atena sekumu nti apakan na otimu a yede ne eba no enso ye wo apakan ene sekumu no ya na ede pefe wo hwe apakan na opemso ya ye no te sebie ko tokodo a yede ko nsuso ekoyi namye nti opemso otena mu a aya na nipadua ni nyina ewu mu ane na nyina esisi mu saa enete a yede asante afade kente bi ni ade yedi adura ho na wodwa sonso ye da ene seko a Asantehene etenemu na seko no nso no ya ne se Asantehene wotenemu ane na no hu epie a chese eno no kamea kwakwa ese ni susuo ne se ni nyemu no se ni sitie no ya ye se dade ponko a chese bia bi sa animu saa we no susu ne ban no ente se kodo a yedi kosusu na nso so hwe Asantehene anase Asantehene pakana eno no akwa yese sushema keto akodo a yede ekoposo saa pepepe sabri wo dru osifom awia fe ena wo kosimpie so ai emare mfise ye bodwa ewo menhia no ma baabia Otumfuo Otumfuo Osei Tutu otoso mienu ne nan esi okrowie ene obrawe nwoma so tie ne nan nesi so wonte so ne mom otisikadwa so wode ne nan esi okrowie ne obrawe nwoma so eno eye jata ne asebon nwoma yaye aya na Otumfuo otaatena se otade ne nan esi so no ene okrowie ene obrawe nwoma eno no na wotena se asa bia ye kakra ya na wokotena se ewodwa baase ntitiwa agoprame so no ye fre ne simpie so eno eho ena Otumfuo okwa akotena yi saa simpie so no eho na aninti ene etwetwewuro wonom beba na afeyi wonom ababema na ade toche ewo eho no mo Otumfuo ba eniema bibre ena waye de aboa asanteman a chese enya asentoa wohwe ye freba ko Otumfuo Charity Foundation wonom fa ho ntoma obuso bofunu no ewo fia no ene 2009 ena wonom fa ho ntoma edijuma bebre Otumfuo Education Fund eno nso de ohwema ebre ade ni bedi ade na afe apema hankono de okrono enkono no na eno nso no wonum etintim ya eno enye asem ketwa kra oben wo mesua afemu a egu yo arafo sabe sawosha eye Achempemhene nana edusi epoku ono ena wo beye wono so afe na waba beduru anmo na amamre ne amane se ne sefata no ewo se wokon wo de ani die sefata ede koma wono ankasa neja okon wo kwotia no ansa na Achempemhene wono so akọ na afe wakwa akotena babia yede amana ewo se wono so ekotena de se samohwede a nkakra yede ne bayi Achempemhene ohene ba edusi poku na wo bayi yede ka yede akere mo se NYANSAPO ose yesane ne badwemba eye adesua na yesu enti yesamo ani die mu no samfom so bi ba nananom a mo hwe na mo de akyeye Achempemhene na ebayi sade amamre ne amane etie no wode ani die ene ebu asefata ebekọ na wode akwa wono ankasa neja na ansana wochia no wi a wono so kọ na babia wo so kokotana no wakọ na wakọ akota eti wohene ba Achempemhene edusi boku wona wayini ti a menemo ekasa yi wo bayi oba kakra na tese wagina na amamre ni amane sefata no yade agukwam ansana Achempemhene wohene ba edusi boku wato na kwantio so samre de wode nani akyeremu a Opemso ni oti okrawie ene obrawe nwoma so na woti sikadwa kofi so a woye neja no wokọ na wode ani die ni ebu esefata ede akwa no ansana wono so akonechi na wakwa akotena se NYANSAPO wosane ne badwemba ye bekoso bia no ye de bema mo monkoso na monche ene de ya amamre ene amane Akwasidae ya de kase a echa to kra no ene wonsam ene de ebremo no
adehye se de atomani mu no oyene ba adusipoku achampemi ne wogu so a se de akokuma bi na wodru ba bia na jate na afeye wode entia sonko e de akwa na ansa na wakọ na wono so akwa pe atena Sese sa wo hwɛ sa Asante we a eno so ato a ebe ya na te se eye Asantehene nana ama konadu yadom a woto so miensa nana ama konadu yadom a woto so miensa ono so na wo mato Asantehene de ne beyi ye hu bibi wa ha na we di ahwefo ne atifo mo de beche ye ebe ne semu ye besua wo ade ne de no so abrɛ mo Asantehene me ba ehu se ma be se ba nan wonu kurokura ade bia ayese pia na se ejan ena duku bi ena wonu mo de asisi so na sa wohwe duku na sa ejan sisi so na ebia na husuo ye di kan wa haye se de wo hwe a wonsa ebonkum so eba no eya ayese sika kokko sa ena de na ayese ejan anasa pia no esi so ye to so mienu no so eye fufuo ena ye hu se esi so hwe ye hu se konfo ohima bi anase konfo baby edi mutintiman a ono nso edi Asantehene animu a wo ba wo ye nyankomade a enya sempetra so wo hwe konfo bayi a ye nyane didie nenso wo hwe na wotim se odi mutintiman pa wa Asante amamere ne abakwase mu titiriu abra Asantehene eba eno nso ye besua wade na dabi no ye de abremuntemu de beche ye ne pa awie mekan me kire mo se Asantehene atena sekum na Asantehene atena pakan mu
ampa sonso me de ma mo no se mahwa se kono na eba no no se kono ya akoye se dade ponko se de me kan na ohwa ya ye ne je se akonya bi saa ena ebi bia mu osoro ene de ba konso ato animu saa ena de bia mu no eda soro na eno na obo se memma kantra wam benu edi animu a wonom abokashiri a eso wo mo kashire no kura no boni be kasa nye ordinary kashire enye kashire ya ye nyina ye nimu ekwa afumu ya ye boyibi saa ne abon pepepe nenso ade a ye de abokashire no NYANSAPO twene ye be no a na husuo ne ye sonko ye hu se bia entomago bi ene ye de abo ene hu na husuo ne ye pa Asantehene no no sekono ene watim no so wo hwe akire no nso a saa ne no nso akwakoye dua bi sa akire saa ene no nso mrante baanu bibibia mu a wono nso eso na woba Asantehene baba bedu a afei ena amamre ne amane akwa mu no wono nso ba na sebe ne ba amamre ne amane akwa mu de ne ba ne Asantehene Otumfuo Osei Tutu na emommu no se ekọ ba de ncheche mu sane enhyehyɛ sitie de ne nua nkasa ene Otumfuo Osei Tutu a wono ya panyini na Otumfuo Osei Tutu wona odi hɔ no emaremfi nana afia kobi se wa ampem otoso mienu a okɔ akura no wono ne ma ene nana ama konadu ya motoso miensan yi ne baba enno ena ne baba ene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu konfo koba konfo no ne hu se wakoto a woyi nyankomade na we de enka bibia enkyere se ode prapra kwam na wasre se Asantehene ba bedu enu nti wo ba mo abema ne ba amamre ne amane akwam no abema na de toche na afei ya to aso so hwe Asantehene animu a nanim no ayeserie pa sanse ne maame aba bedu otesekom Asantehene ma ho ofeyie a chese enya asem petwa so hwe ne Asantehene ma so afade na wo fra kente na se watu aguso ena wo wa bomu anase de odi afrasie no a kente no te aguso no eye fita a chese enya asem petwa ewe wono ena ye hu sem mrante kentra nwam wono maso no mu de ne bayi de odi akata na no nose mask no gold kokopa ena wo ko mu ade egumu odu ne bani we ya mamre na bia na omuyi obebe be say me kan say ansa na ohini be bo pemso ni ma be che yesi bibi na de na Asantehene ma ba de ya ansi bibi we e ma me nkyerɛw sɛ ɔno wo ba ne ba ɛna so wo hia enjiremu bia bi hia enjiremu bia bi ansa na ba ne ba na so abɛkyia no waduru hɔ say asa yet am now say asa na no mudie let's nana ama korabi yadom dada no kakra wawie ne wona ne ba komo mo ne bedi ye no ni dey no ada na ho a wo kwa enye asem da bia me ka kire mo ayonfo no fa won mo sa ya na nafom Asantehene ma nana ama korabi yadom enna wabetena se a chese panyimfo ani ntini atwetweru wono mo nso beko wo makwa akoma no ade toche wo no ma ene Ghana no enyi se panyimfo ni nyina kama mpanyin ko a ade de akire wa ha okwa abankese mo chief of staff wa ha. So we welcome you honorable Kojo Bonsu former mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, and of course we have the mayor of KMA also here with us, honorable Sampai. Arefo se wo hwe bebia ye dream si a enye obia se ye nana otuo serebo dwabenhene ena waba afei ena wo ba no wabema Otumfuo ade toche edika ka chem se ni mfi hye aduonu nse na wotwe ni mechi ya ena onudi ye besi bibi kakra san otinya Otumfuo.
NYANSAPO. And Professor. And now Adjumre launching the commemorative coin in honor of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. And it's brought to you by KGL Group, in charge of digital lotteries. Asas Bank. Sawsha eye aseda sunkokwa enandana utiosebo yidwabehine wode bre opumso so se de wonipa na wonu be nu atia so wonu nsa na wonu mo so na edi adanse esanse wonu ade tudwase woni mfinchi aduanan wodwabenya penya so no o shefa na opumso ba ebeboa no ene woni mfinchi aduanum nso opumso sa akoye enna de hye ne dom ekoye ekobo ni chido ese akono enti ne ya wabayi no aseda ena wode ebre opumso na wasa be hye dwumadi no mkena aye ade kese no bitwato champion ne aduanu ba ko amana ya akono enkomo abonu mu diedi enyina yetimu se ne koso o mfinchi aduanu no ena ebi a opumso na na me yanu sisi na so yenwene ma na nka se no so na moka ni momo no eja yede ya dun na etoto ho te ebi a eno opumso bisa no nje aduanu no sei ene kosiye sei ne kodie na wadawroma ochita de ba ni menina ko boko ekonkan no krenti na ya ba yede aseda titi yede be ma ni abeboa wa ma Akwasidae twa pii yede enti nkitaho a ahemfo akasie wohene ene nana ai santimantema yeka wohene a eye nipa ba akopɛ Otumfuo Osei Tutu santimera yura wo maka ni nyina eye nana ai wo maka ni nyina eye nana enti nana ene wohene ena wonu di omu nkitaho a enye asebutu ma remfi se ena na otuosrebo dwabenhene no ena opumso Otumfuo Osei Tutu Asantehene wawie a chese wakra wadane nia wo esentia wode bai ore Asante ya ato ya ebe yinso a yede ani famu a na chese Asante mantem hanomo MPP amanyuku no nyintimi etwetwu aswafo Ira Simon Osef mensa yehuno wono no ena wo kochia opumso no ewu benade ntwibo siako ono so beba tema wontumi no nu dwomtani ede ma wo mu sanso ene yehu kemi ekropon bedokui wono mpanyi ora sampan ai nsi so enche ye kra bantema boacha senso na hye bidwani eno no ona acha sisi ya wada ne ho a wokoyi ewie Ghana mampanyina be de akire His Excellency Dr. Alhaji Mahmood Bawumia hade emze ni refi ne ho ti amambre no ya fa no so nenso no gidi sene nanom de beche no ntoma no wankwa ha nenso amambre ne amanim de ne wo so kwa ha second lady Samira Bawumia ono so na abekoto opumso anim no a wono so achia woni ne din kita ho kakra a wono ko ntian mu na ena eguso ade toche sa de ka no omo be ma so ade toche e ko no Asante Akokobone Asante na Asantehene ati ne benkum so de madaroma wa ati yera benkum so ya mamre kwa so no achiai Obema Prosikonya Sande AGP ore ya wo be ono so ne oso afa wo hwe mfidi dwuma ne edwadi nsem Minister of Trade and Industry John Alan Kojo Chemten ono so ena aba
waba abechia opumso no mana de toche wo mu di komo yi ala nche matin de na se wono wo yo kan ni ba pa ena fonte twa amamre na wakwa hantoma na bonu ase ena no opumso eti etanwa ena so enye asembetra ala nka se no ono so awie kwachia awia wada ne nia woko ewo ekono nti amanyofo no ebuso a wono mo be ma Otumfuo ade toche ewo kono mo eno anu mbuso mo chia no maako wono do so yie pa na eye nimunyam se NYANSAPO Musumfo busua panyi menya nkadachi bia nye yewa kodwompia ni nso no yewa kodwompia ni nso no na wabo fufuru mu a ono nso ana ayi we dey say ya fumani so ose kodwompia ni no sanso ase senior minister osafomafo wo no ma menhwe nanim ni yie animu na amaye nka me ditudwa maamu ehun wo ho no mo ebeye ni munyam se sa wo de wonsa ebeto opumso nsem chief ayi mfre osrani srafo panyini wono nso ewo Ghana hanom no wabechia no yewie no na posifo wono nso panyini posi dom so sahene osim pimpim no dampare Dr. Ekufu dampare George Kandin hu wono eno abayi waba asese ne wo obe mistake bia no obe damporize na je se emra ne wadi wono na abayi emgidi se Otumfuo man mo piafo woba yi no kwasem ni bereti yi di adwuma wo yo de se wo koso ade a enyenka eso anipa wono ena o twan pese kofi buache enso eno no ono so aba commander 1 ono so aba betwa opumso pesen ya eno so enye asempetwa kra mire bia santemantema obeji din ye pa ebo adwuma na tese esum bu ye pa bro be ya santemantema posi dom sasahene commander e wa santemantema ne na form kra ene woka George Ekufu dampare wonom dom a wonom so baaye no ho a wonom nyina nti sa wo hwa wonom ye empanyimfo pa wonom aposi eduma konu pempe wo manga ha tene no wonom baaye no wonom so afade na wonom aposi fo de baaye no edemu so nkokra enye asem kotwa ena wonom so abema Otumfuo ade also wonom ebune sebede production say no de consider ya sebede kai sebede consider so try fit to no oba baba ti onwa di host onwa di home five oba ya sebede be go ensa snap petunsia whisky petu miensa brandy petu esia wadon me go mo ade they know me sebede consider no on me go no more finish apa so don't say no bu I dey do for that say or that say Ema akwam ha do ko to de lara aye be gesu panipa aboso do have tell good era bia nine Santa Region all right Your Majesty, we welcome the President. MPP. I want to play other people. Maybe I will say it's a bit here. Millennium Excellence Foundation, Ambassador Ashim Morton, we thank you and you are welcome. Ambassador Ashim Morton. RF4 se wo hwe sese baby adwumadi na duru a ye tutu nchiye na ye keka bomu dia na ye se adwumadi no na wie ya eno no we eye saman hene
wono ena wono nso asori a wo kwa fina wodi asaka krai disohwa ade kese Akwasidae di twato bi champion no ene adunu ba kono no na yese aha ena wo hwa dwumadi ni nyina no no ye de bewie ohun se ya na so opon so Otumfuo Osei Tutu free edwam a chese woko eno ne ma kwan ema ahemfo no wono nso etim esori amamre ene amane ene se de asante si ye ya de no so opon so nsori emfi dwuma wohini bia ni wono mu a obetimi etumeto abra opon so ewu gase so osere hu se ahemfo na sori na wono nso ekọ maako a na se opon so Asantehene yewra wono nso etumeto a chese woko eno nti ena ekoba nsa wohwe ya na yese opon so wo kwa no na wo fi dwabọ na se wo fi ase nso bia na yese dwumadi na abewi adra no na ba menhia Asantehene a yemfani ado nsafo no na wono mu di animu a wono mu kwe dachi bia ye bepe we nso asetere emu san fili mikura bono mpaboa na eno de asafayi NYANSAPO yentiase ti dachi bia ne bepe hu nimde na afi ya tirimu awie opem so na afi na wafa na pakanya ya so na ye de no ekoma enye asankotwa okwa anu agina anu manfo agina kita kakra ansana watoso asabem ada ho kakra uti duru baabi aya na apaka no wono mo so ne kakra o so ne kakra se de ne be ya enne nasa no ebe ko ne dwumadi agudi ebe ko tiarefo ya mfa mu nsia no mo na ebe de semu no ya to aso ma ye de kaka asembo NYANSAPO osane ne badwemba se ya amamre se ye amanie abakwasem de editie ne dika wo se mamu ya frefo ene nchirima ye ya ira na de Abibirem ya mtutu amaso ye nkata mo ne nyina Abibirem ma we mfi se wo ko YouTube ayi NYANSAPO ya subscribe fama me wate na wabo modern no like ya share ye hia me ba kon so ne se wo be kire wadwenkire wo ase eboaye ama yitimi kwaye nim ama ye nsacha ye dwumadi a ye di nim edi no ene abusua panyin owusu tuomi ye mfa munsia adachi bia no ye beto ase ma mmo ene hwe